Meyɛ adwuma bi ma no na ɔba pemfoɔ na aka sɛ 2 months na ɔbɛwu anaa one month na ɔbɛwu, ɔbɛ deliver akɔla no. Mesie no, mesie no life. Wosie sie no? No ɛwɔ saa papa no ne fie. Pemfoɔ no? Yeah. Wobɔ amena? Yeah, na mebɔ amena. Wosie no live? Mpatwɔ, nti saa wei no ɛyɛ mpatwɔ ɛn. Nti ɛduru every December biara, mekae saa de no, every December biara mekae na me Ah, fɛn na mate ase ne yɛ ɛ, ɛ, yɛbɛto aba. Mpatwɔ ɛn. Eti wosie ne maa no? Mpatwɔ ɛn. Otumi win? Wɔ win that time no. Ade nti Digosti na sɛ kyɛ sɛn? Digosti no ɛyɛ wuram saman. Ah? Ewuram saman. Saman a ɔwɔ nwuram? Mpatwɔ ɛn. Digosti. Mpatwɔ ɛn, nti ohyia mi. Ɛno yɛ borɔfo anaasɛ yɛ Twi? Ɛyɛ spirit bi na makɔgyi ɛwɔ Senegal na ɔde mi kɔɛ no, ɔturu mi wɔ n'akyi ɛna ɔde mi kɔ Senegal no. Ansa na ɛkɔdu. Oturu wɔ n'akyi? Mpatwɔ ɛn. Ɛno nso ka plan no ho? Ka spirit no ho. Nti ɛ nti ah, na ɛkwan ne nwa? Mu wa baa ɔsɛ ɛyɛ spiritual wei no nti no. Tí ɔde wo hyɛ n'akyi? N'akyi, ɔturu mi wɔ n'akyi. From Gabon? Gabon. To Senegal? Mpatwɔ ɛn. Abo a ɛna wokɔdi aduro? Mpatwɔ ɛn. Ne yɛ san ma abosom? Bosom no. Ɛna wode firi Senegal? Senegal ɛna mede. Na wosan bɛ wofiri Senegal ba Gabon ne so, yɛde wo hyɛ akyire still? Da ɔhɔ no deɛ, ɔmo de mi ankasa no sɛ no makɔ capture bi, nti meyera firi hɔ bɛpue wɔ Togo. Na capture ɛbi a menim sɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ, yɛbɛdu hɔ a na mepɛ particular aduro bi a mede bɛ ɛyɛ business. Wopɛ business? Ɛyɛ a mepɛ business. Bɛtɔn nneɛma? Nneɛma. Na woanya sika? Ɛne manyɛ sika. Nti mepɛ duro bi a ɛbɛtumi abɔ me ho ban a menya asɛm na ɛbɛyɛ spiritual business. Sɛ woantua tax koro bi ankyɛw? Dabi. Ah. Nti saa duro mu na menam na mekɔ ɛkɔpue wɔ Gabon hɔ. Nti yɛde wo hyɛ fam, woda adaka mu, yɛma wo nsuo bi nom, yɛ aduane bi na wodi, yɛ dɛn na yɛde yɛ kyerɛ wo sɛ yɛama wo abuduro ne yɛama abosom? Okay, me Gabon deɛ no, saa duro no deɛ, mekɔɛ no, yɛyi me ho adagya. Hɛ, na akɔte da so? Mpatwa, ɛda so, me bɛrima da so biribiara. Yɛaworɔ wo ho saa? Saa. Ɛwɔ bosomfie hɔ? Ɛwɔ hɔ koraa pɔte, mekɔto ebinom wɔ hɔ. A wonim a wɔ? Mma koraa worɔ ne ho saa. Nti wo gyina hɔ na woaworɔ wo ho? Woaworɔ ho na wohwɛ ɛna wo wone yɔnko fɛ no ba. gyina hɔ na ɔno nso aworɔ ho? Yeah, na mohwɛ mu. Na adeɛ no da so? Ɛda so. Ɛna wo nso wodeɛ no da so? Ɛda so pɛpɛpɛ. Nti ɔbaa hwɛ ɔkɔte, ɛna wo nso wohwɛ ɛ Ɛno ano no na me so mehwɛ. Nti wohwɛ nneɛma? Nanso wohwɛ wadwen nkɔ. Nanso wadwen ni hɔ sɛ nneɛma saa nneɛma na Kɔso ɔkɔ kɔdi akɔhwɛ nti no. Hwɛ m'anim, wo ho ansɔre, adeɛ no ansɔre? Dabi, ansɔre. Nti yɛworɔ me ho no, afei before wobɛduru hɔ nso no, That's right. yɛwɔ asɛm a yɛbɛka kyerɛ wo Hey. sɛ nneɛma bi a wobɛhu no, mɛnkasa because deɛ woba bɛhyɛ mu nie, because woa na wogye di na wobaeɛ. Nti wowura hɔ no a na yɛyi wo ho no nyinaa, afei yɛakyerɛ wo nneɛma wɔ hɔ, yɛbɛkyerɛ wo sɛ busum wei sei na ɛyɛ, sei na ɛyɛ, nti deɛ ahe na wopɛ, na woaka sɛ woatwo so sɛ wei na wopɛ. Nti ɛhɔ no ɔmbɛka kyerɛ wo sɛ namanneɛ nie, woaboa wo ho. Nti sɛ woaboa wo ho a, ansa na wokɔɛ a, ɛndeɛ wobɛyɛ amammerɛ no ba. Woamboa wo ho a, wobɛsa w'akyi, ɔmbɛma wo power a wode bɛba abɛsa w'akyi abɛpɛ materials na wobɛkɔ akɔ. Mekɔ na mekɔ Gabon deɛ na di 2022. 2022? Yes. Nti wokɔ Senegal na yɛworɔ wo ho a wo ho da so na woadi mfie sɛn? Dabi, ɛwɔ da. Ah, saa process na mu nyinaa na wɔ 22 years. Yeah. But na me starting ntɛm ansa na 22. Nti woworɔ wo ho for how long? Mo worɔ mo ho 3 days, mo worɔ mo ho 4 days? Dabi, ana? one day na. One day na? One day na. Nti wowie aduro no nyinaa one day? Ya, mi wie aduro no, yɛma mi aduro no bi, ɛna yɛma mi busum ketewa bi a Wode ma. mbɛtumi ɛde abɛnya material no easy, ɛna mi di sa m'akyi baeɛ. Nti akyire ansa na mi a mi sa kɔɛ ba mi. Ah, wokɔ second time? Mi kɔ second time. Ɛno nso yɛworɔ wo ho? Ɔno nso yɛ kɔ mi ho ansa na yɛabi mi ankasa wɔ hɔ. Nti yɛben wo no, dɛn ne dɛn ne yɛde ben wɔ? Yɛbi mi ɔ yɛde adua bi mmiɛnsa ɛde to hɔ kɛkɛ, ɛna yɛde pot. Dua? Dua. Te sɛ mmiɛnsa pɛ na yɛde bom pɛpɛ. Ɛna yɛde pot kɛseɛ bi na pot no n'ano no ɛnyɛ te sɛ na yɛho pot n'ano yɛ hɔ a nipa bɛtumi atena mu. Hey. Yeah, ba wo feel sɛ nti o tena inside of the pot a, wobɛhu sɛ ade no wɔ wo te sɛ na paneɛ Hey. ɛwuwɔ wɔ ba, ɛnyɛ much sɛ ɛ Ɛbɛyɛ wo ya. Okay. Because menim sɛ na sɛ ebia wohyɛ fridge mu sa na like hɔ yɛ denden, wode biribi wo a Wonte no. Ɛhɛn. Okay. Saa na ɛteɛ. Nti wowie ne nyinaa, wowie ne nyinaa, ade no bɛbio na tam no so a, wɔbɛka kyerɛ wo sɛ si fi si fi yɛka sɛ port no mu na wabɛtena ase. Obi tuutu a, ɛnka wo. Ei. Obi tu aduru a, ɛnka wo. Ei. Ɛna wogyina obi anim na nipa no nim wo kora sɛ me Felix ni a, wo wonhyɛ me su, gye sɛ me ankasa masa yi me ho adeɛ akyerɛ ansa wobɛhu sɛ mea me nie. Mebɛka sɛ yɛwu me no na yɛ papa wa woyɛ yɛdɔso bebree, yɛdɔso kakra, nti ama education no aha yɛ, nti mebɛhu sɛ mentumi nhwɛ me nuanom nso ɛbɛbrɛ saa, nti ahokyerɛ wɔ hɔ paa na ahokyerɛ wɔ hɔ, nti na me start sɛ meyɛ business ɛkɔ Togo ba na business na meyɛ no kɔyɛ sɛ smuggling, ɛnyɛ business a wosɔre kɛkɛ. Ɛyɛ a mede kɔ. Wo struggle ana na yɛ struggling Yeah, ana na me- smuggling? Dabi, na me struggle sɛ Na wo struggle sɛ wobɛ succeed. Succeed. Aha. Woanyɛ wo words ne yie a, mente aseɛ. Nti na me struggle sɛ mebɛ succeed de ahwɛ Abusua. me nua abusua no mu, nti business no mu no, ɛyɛ a mekɔ na mekɔ a sɛ na nneɛma no ɛyɛ no na wahu sɛ no, ɛsɛ me nsa kɔ mmɔ ba, ɛsɛ me bɔ me ho ban ansa na nti fiti ho ɛɛ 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 sɛ na mebɛbɔ me ho ban afa no, ɛna ɛma me kɔ mu deep, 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 deep abɛduru sɛ me ankasa ɔsɛ me mebɛyɛ odinsini na mekyekyere busum to hɔ na meyɛ nkurɔfoɔ bɛ ho adwuma. Nti fiti hɔ no, mabɛgyae business no yɛ hɔ na mehyɛ adamfoɔ bi, ɔno nso yɛ kɔmfoɔ wɔ Togo hɔ ba, na ɔno ne busum fie na ɛyɛ wɔ no ɛyɛ crocodile dɛnkyɛm Hey. ɛna ɔde yɛ adeɛ ɛwɔ fie hɔ. Ei. Nti na mepɛ busum bi na ɔsɛ ɔnim bi ba sɛ mbɛnya a, sɛ mempɛ nneɛma se ɛmfa bra, nti ɔhɔ na nneɛma no ɛstart sɛ ɛsɛ mekɔ deep ba. Nneɛma a mbɛpɛ nso no, ɛnyɛ sɛ akɔlaa nneɛma like woyɛ ɛyɛ easy sɛ wobɛnya, mefa no sɛ ɛnyɛ nneɛma a ɛyɛ Akwalaa easy. nneɛma bɛn? Te sɛ ɔnyɛ akokɔ, ɛnyɛ dabo dabo, ɛnyɛ saa kind of things a wode bɛba sɛ wobɛ abɛgye busum no. Na ɛyɛ Nti, dɛn? Na ɛyɛ nipa part. Nipa parts? Ɛyɛ nipa part, nti yɛfrɛ no material ɛne VB. Ɛne VB? B, yeah. V? B. Adɛn na ɛyɛ V ne B? VB yɛ virgin blood. Virgin blood. Nti, blood. Yɛ short no sɛ VB. Eti akwadaa parts? Mpatwɔ ɛ. Akwadaa ketewa? Akwadaa o ni nipa a wanyi. Akwadaa o deɛ wanyini o. Wanyi ni nyinaa. Mopɛ ne parts? Parts. Ayɛ a ne he ne he na mode kɔ? Ɛyɛ a yɛpɛ ɛnan no ase bɛduru ha se. Efiri ne ankle? Ɛhɛn, ɛbɛduru ha se. Ɛbɛduru ne knee? Ne knee. Ɛna mopɛ? Pɛ, ɛna ne nsa se aha se. Ne nsa sei no? Ɛhɛn, ɛna ne nsa aha nso Efiri bɛduru ha. n'abakɔn bɛsi n'abatwɛ? Aha, ɛhɛn. Ɛna mopɛ? Ɛyɛ ɛna ne ti anaasɛ ne tɛkyerɛma. Ne ti? Anaasɛ ne tɛkyerɛma. Anaa ne tɛkyerɛma? Yeah. Ɛna mopɛ? Mpatwɔ ɛn. Wow, ɛno yɛde yɛ dɛn? Captain, ne nyinaa no yɛwɔ kwan a yɛfa so, ɛwɔ kwan a wɔfa so bibia ɛda mu. Ɛhɛn, sɛ ne nsa se no ɛwɔ nea yɛde yɛ. Mode yɛ dɛn? Ɔno no captain, ɔwɔ sɛ abatoɔ sɛ mpo no mpo no sɛ kokromoti na yɛyɛ yuzo, sɛ yɛ yuzo yɛ kokromoti ɛna yɛde di nkonim. Ahan. Yɛtɔn paa, mímí sɛ yɛ yuzo ɛde gye, ɛde yɛ power, ɛde yɛ busum, nti sɛ obi ba hɔ sɛ ɔba wasɔ yɛ sɛ ɔbɛpɛ winning anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔnkɔ ha, ɔpɛ sɛ ɔnya position wei a, ɛyɛ saa nsa wei na yɛde yɛ busum no, nti saa Anti busum no na motumi mowɔ bosom a ɔpɛ kokomoti, nti mo kate yɛ kate na mode ayɛ aduro? Aduro. Nti sɛ ebi a Solo pɛ sɛ ɔwɔ ne election a, mobɛhia kokromotire bɛyɛ sɛ? Kokromoti sɛ ehia a, wo anya ba bus ɛwɔ busum no hɔ, busum no na yɛde akyekyere dada, nti wo ba a, me mpɛ sɛ me nso menya me benefit wɔ hɔ, nti no nti me mbɛtumi aka kyerɛ sɛ mehia mmienu bi ana mmiɛnsa fa bra ansa na wobɛdi nkonim. Anti wohia one pɛ? Ɛhɛn. Ba wobɛ request three, three. Na wo keep two? Two no. Ayɛ a mode hyɛ fridge mu a na mode yɛ dɛn? Daabi. Mode sie hi na ɛmporɔ? Ɛwɔ kwan a ɛwɔ so ɛhata no, me sɛ mehata me deɛ, amammerɛ wɔ ho, wobɛyɛ woyɛ wie a, woahata, ɛbɛwu papa, wobɛwu te sɛ bɔn nsuo bɛfim na wowie a, wapaste, wode sewing tape apaste no yie. Na da hɔ? Na ɛda hɔ. Nti obi bɛ no hia bia na watɔn ama na no? Watɔn ama no yie. Ayɛ a motɔn no bɛyɛ sɛn? O sɛ wokɔnya na ebia Te sɛ wo a woba sɛ mefa yadeɛ na wankɔnya bi na meka kyerɛ wo sɛ me boys no mu bi bɛtumi anya bi anaasɛ mɛnya obi bɛnya bi ma wo a, mɛtumi aka kyerɛ wo sɛ that time no na mebɛka kyerɛ wo sɛ fa 20 million bra anaasɛ That time no? That time no anaasɛ 10 million. Mehu sɛ wo ho sɛ na wo sikasɛm ne wei no yɛ a, sɛ mehu sɛ ɛhyɛ wo ho paa deɛ a, mbɛgye wo kɛseɛ. But sɛ mehu sɛ ɛnhyɛ wo ho a, mbɛgye wo ketewa, mbɛyɛ normal one a wobɛtumi. That time na woka no ba 18 years ago no, na kokromoti no yɛ 20 million. 20 million. Ade no sɛ sika wɔ mu. Oh, sika wɔ mu, sika wɔ mu. But ɛyɛ bɔne. Ɛyɛ bɔne, captain nyɛ, ɛyɛ bɔne. Okay, nti efiri me ha ebesi me nkotodwe no so mo de yɛ dɛn? Ɔno no yɛwɔ bosom bi wɔ hɔ nso a yɛde kyekyere. Yɛde kyekyere sɛ sɛn? Ɛɛ te sɛ wokɔgye bosom bi a, wɔn sɛ bosom bi a wɔ din. Yɛwɔ Mosi, Atigali, ɛɛ Gyandu, saa din bebrebe no. Wo saa kae names no? Ɛɛ no. Nti ɔ ɛɛ ɔno saa wei no yɛde kyekyere bosom te sɛ mebɔ baako de sɛ Atigali sɛ yɛbɛtumi ayusu ɛɛ nan no de akyekyere. Nti ɔno na ɛbɛpawa wo sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma ma nipa no. Ei! Ɔno ɛgyina hɔ te sɛ ɔno no sɛ obi ne obi pere wɔ adeɛ ho a, ɔno paa no yɛ use no for asase asɛm. Asase. Asase yɛgye yɛgye yɛde gye asase a na afiefie obi nsam. Moyɛ no sɛn? Nti sɛ Winifred asi ne fie na mepɛ sɛ megye a, na mede nnipa nan efiri ma ha aba me nkotodwe na mede aba. Na wode aba na mede ayɛ adeɛ wode mede yɛ adeɛ no pɛ wobɛkɔ akɔ tuto fam. Na wode ahyɛ hɔ. Na wode ahyɛ hɔ ɛwɔ ebi a ɛtumi di 3 days, ebi nso a ɛboro to 4 days, ɛkyɛ pa na ɛyɛ 6 days, na afei wobɛho a na ɔno akasa adwane fi fie hɔ. Fie na ɛnyɛ wo dea no. Ɔbɛdwane fi hɔ, ɔne ɔbɛdwane fi hɔ koraa, ɔbɛ ne werɛ bɛfi sɛ ɔwɔ fie. Hey! Na me me fie no me werɛ fi. Wo werɛ bɛfi sɛ wowɔ fie. Kɔ no akɔ, ɔno abɛtu fi fie hɔ. Na waka kyerɛ sɛ bɛfa fie no. Ɔbɛka kyerɛ, ɔbɛtumi aka kyerɛ sɛ bɛfa. Sɛ wo so wonim deɛ wayɛ nti no, ebia wobɛn no paa nti no, wonim deɛ wayɛ nti no, nipa no ɔnya fi hɔ pɛ no ahun sɛ ayɛ adwuma. Na afei wa take over. Wow! Yeah, ɔnfa penny kura fi fie hɔ nkɔ. Na wo ankasa na wowɔ boys a wosoma wɔn? O, na mewɔ boys paa. Ɛnyɛ sɛ boys kakra paa. Dabi dabi, na mewɔ boys paa because me mbɛ adwuma no, me tu bus, me metumi ti busumfie no. Te sɛ sɛbi sɛbi mefa te sɛ sana eti asɔre. Yeah, sana metumi ti bus ti a na ma training wo na me de wo ahyɛ ano. Me ti a na ma training. Bɛyɛ sɛn? Me ti me me kan me busum nyina no ɛbɛyɛ 2022 to 24. Nti wote ma abosomfie mako mako 24 ɛwɔ Ghana ha. Ɛwɔ Ghana ha. Na bi wɔ he? Ebi wɔ Enyinam. Enyinam. Ebi wɔ Volta Region. Volta Region. Ebi wɔ Oti Region. Oti Region. Ebi wɔ ɛɛ ɛɛ hɔ yɛ East area, Eburi area hɔ. Eburi area hɔ. Nti deɛ na baabi a wɔwɔ te n'ankasa campaign baabi a wɔwɔ no na din bɛn na ne yɛ de frɛ no? Baabi a mewɔ no ankasa. Obi wɔ hɔ a na wakɔsɛn ne ho. Yɛabɔ ne di to aboa bi mu. Nti wobɛhu a na akɔsa ne ho anaasɛ ɔde sika awɔ ɔno ankasa ne ho. Ɛno nso mo na moyɛ? Yɛyɛ, yɛ na yɛyɛ paa. Sɛ moyɛ ne sɛn? Yɛ te sɛ sɛ na wode nantwi no bɛsi hɔ na mabɔ oh captain na mabɔ. Fa Gordon yɛ nfa mi nyɛ. Mɛnfa mi nyɛ. Wɔn sɛ ɛɛ ebi a mi nim wo kra den ba bɛbɔ kra ɛɛ ɛɛ days ɛɛ yɛ kan sɛ from Monday, Tuesday saa kɔpem. Sunday. Ɛhɛn nti sɛ wodie no wɔ mu a ɛbɛfa bɛpiki to the aboa no nti mewɔ nea mebɛka sɛ aboa no na ɛwɔ ha na mabɔ me a meyɛ anwonani. Nti anwona na woka? Ɛhɛn nti wode mede aboa no so ha na makɔ na mabɔ odin sɛ. That is Godwin. Asimasi yɛ kɔɔvɛ. Captain kɔɔvɛ. Be ebe axɔ nuyɛ la si o. Enuyɛ ogblɔ nkiɛ be ne hɛ tɔ we. Wontɔ kɔhɛ na ba kɔn ne hɛ ŋɔ la yɛ wontɔ kɔhɛ na ba na be ne like sika no wɔ aboa we a. Deɛ ɔka no mante ase ntira. Ɛhɛ ne hɛ tɔ we. Ɛhɛ tɔ we. Ɛhɛ ɛtɔ we wontɔ kɔhɛ na ba kɔtɔ do ko ne na ku abiale la yɛ ku ne ne wontɔ na ku. Nti wonya ka mi ka saa wie pɛ na sɛ wo a wode ne ɛɛ aboa no aba sɛ yɛyɛ wei no na wode wo nsa ato aboa no so na wode ato afɔ sɛ ne dom baakɔ ɛɛ ahɔn no. Wobɛkasa sɛ ne dom aba ahɔn no. Na wo akɔtena ase nti deɛ aka no nyina no na makɔyɛ. Nti sɛ mekum aboa no na aboa no awu saa pɛpɛpɛ a, anadwo sɛ yɛsie nipa a wɔasie yɛ ada sɛ mebɛkɔ sie anaasɛ nsuo ho na makɔsie aboa no. Nantwie kakraka yi. Ɛɛ yɛwɔ boys a wɔyɛ adwa ho adwuma paa. Yɛn nso atua wɔn ka. Na afei nipa no te hɔ na ɔno akɔfa sekan. Ɔmo sum ɔmo sum mi. Bosom no. Ɛyà ɔmo sum mi te sɛ ɛɛ meyɛ mi na meyɛ panyin nti ɔmo sum mi. Okay. Ɔmo sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo nsu adeɛ bi anaasɛ sɛ ɔmo pɛ aduro bi fi mi ha nti ɔmo sum mi nti no deɛ mi pɛ sɛ ɔmo yɛ bi ano na ɔmo ayɛ. Wow. Nti ɛba hɔ ɛba so saa no wɔn sɛ boys na wɔn ara ne nyina no so wopɛ sɛ wɔn ne wɔn yɛ adwuma so agye sɛ ɛ wɔn bi wɔn bi a wɔbɛbi wɔn sɛ ɛbi a obi kɔ hyia no wɔ ɛ kwan ho na obi sɛ ɔbɛtumi atea no saa aduro no deɛ wobɛtumi ama no anaasɛ obi wɔ no tuo anaasɛ bɔ no tuo anaa wɔ no sika nti ɛnka no ɛhɛn ba secret na ɛwɔ ade no mu deɛ wonka nkyerɛ no ɛna wobɛ make sure sɛ wawiki ne kra no nyinaa. Ah, wo weaken nipa no a ɔboa wo no, wo weaken ne kra. Wo weaken ne nya, wobɛtumi wobɛma no mogya, nipa mogya wɔbɛnum. Ɛna aboa aboa a wɔn wɔ poison poison wɔn de bɛmisi nsa na wɔn ano. Wobɛma no nipa mogya. Mogya no ano. Na yɛ mokɔfa wɔn. Ɛ wobɛnya nna nna aba so sɛ nsa. Ɔsɛ ade wei ɛkyɛ o. Ɛstate akyɛ. Nti woma no nipa mogya no nom wie a, na aboa a ɔyɛ poisonous. Yeah, wode afra nsa. Te sɛ scorpion, scorpion eh, eh, snake, eh, eh, wei, apɔtorɔ, saa aboa no mu. Na ɔde afra nsa. Fra nsa na ama no anom. Na awikin ne soul. Ne soul no. Na wabɛdi wo akyi. Akyi. Nti ɔno ɔyɛ John ma wo. Biribi a wobɛka no. Ah. Sɛ ɔho pa to ma wontumi ngyina sɛ ɔka ɔyi eh, like ɔ eh, meka sɛ Ɔbɛ ɛ ɔyi wo ma obi like ɔka wo ho asɛm ma obi sɛ sei bɔne bɔne sei na wodi ɔntumi nka da. Ah, nti sɛ asɛm no pie abɔnten a ɔno akora ɔntumi nka. Ɔntumi nka da, ɔntumi nka da. Wow. Nti na bosomfie bia wohu sɛ ba obi ka sɛ ne bosomfie ɔwɔ backyard Wɔ ne bosom fie a sɛ ɔmo suro no sɛ ɔmo Sɛ kɔmfoɔ bi asɛ ɔwɔ back yard a wohu sɛ ɔkum nipa. Ghana apolisifoɔ mo ntie ne yie mo nhwehwɛ akɔmfoɔ no a ɛwɔ back yard no nyinaa mo nkye wɔn nyinaa obi a ɔwɔ back yard biara no kum nipa. Ɔkum nipa. Sɛ nipa no mo kɔ fa wɔn na na wo wɔ back yard. O na mi wɔ back yard paa. Oh good eti e, e, mo nipa no mo fa wɔn wɔ he na time bɛn na mo de wɔn kɔ back yard. Ɛhɛn ɛɛ Captain wɔn sɛ sɛ ɛɛ that time ne nyina na ahokyerɛ wɔ kurom mhm. nti obi bɛtumi aba sɛ boa no woboa no a easy way a wobɛtumi akyerɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ kɔfa mpra kɔfa mpena ya mhm. ɛɛ girlfriend anaa boyfriend na Wo ara sɛ wo wopɛ sɛ woyi adeɛ ma nipa na wohu sɛ sika na nipa no de bɛba no mhm. wobɛnya ho fa so a wobɛtumi ayi wankasa wo sika ma no sɛ ɔmfa sponsor nipa no fa no kɔ ha sei na ebia ɔno mudu hɔ no before mo ne no bɛdu hɔ na wo wo boys no mu ayɛ biribiara ba sɛ ɔno ankasa wɔ akokoduro nso a ɔno ankasa bɛtumi ayɛ Nti ɔyɛ a, yɛwɔ nneɛma bi wɔ nipa no ho wobɛka kyerɛ no sɛ ɔnyi bra. Mm. Ɔyi ba a, ɔtumi yi saa adeɛ no ba a, mm-hmm. ɔno na wode bɛyɛ amammerɛ. Eh, yɛwɔ amammerɛ, ɛyɛ simple koraa. Ɔno no sigaret ne wii fɔ no ne nkurɔfoɔ a wɔnom nsa no, ɔno na mede yɛ amammerɛ. Nti wɔn bɛyɛ amammerɛ. Nti ɛbɛba no saman no ɛnha wo. Ah, deɛ menim sɛ saman deɛ wo ne kum nipa a na edi w'akyi. Ba wobɛyɛ amammerɛ a ne saman no ɛha wo. Na kyerɛ sɛ saman ha nipa. Ɛha nipa paa, ɛha nipa. Hey! Captain, na sɛ me ɛɛ wɔn deliver me, me kɔ me busumfie hɔ sɛ me kɔ ebia me sɔfo bɛba abɛka. Mm. Yɛhwi m'asom. Bosom no hwe w'asom. Ɔsom ɔ ehwi m'asom captain. Na nka ɔsan akɔyɛ dɛn wɔ hɔ? Sɛ mekɔ that time na mepɛ sɛ memfi hɔ. Ah, okay. Yɛ sɛ yɛn nsa kɔ tutu. Ehwi m'asom. Adɛn na abibifoɔ sɛ yɛbɛsɛe nnipa nko ara na abibifoɔ akɔmfoɔ ne adunsifoɔ yɛnsɛe nnipa nko ara na monim yɛ? Captain, wɔn sɛ ɛnyɛ sɛ yɛnsɛe nnipa nko ara wɔn secret a wɔn mu no sɛ mhm. Ade no nipa no ba wo hɔ sɛ yɛ adeɛ ma na wɔamprɛse ade bi a ade no yɛ serious ɔbɛhu sɛ ade no a ɔkɔ akɔyɛ no ɛyɛ serious a ɛsɛ sɛ wonka sɛ fa ade wei bra ɔhu sɛ ade wei no ɛnyɛ easy sɛ ɔbɛ ɔbɛnya nti ebi ade a ɔde ade a ɔkɔ akɔyɛ no ɛyɛ serious paa hmm. sɛ sika pɛ ɛnyɛ easy nti wo ba abɛpɛ sika na maka kyerɛ sɛ sika no a wo ba abɛpɛ no gye sɛ mehia nipa te okay anaasɛ mehia nipa mogya wo ɛbɛkyerɛ sɛ ade no a woba bɛyɛ no ɛyɛ serious paa wo woka sɛ mowɔ biribi a ɛfrɛ no VB yeah. virgin blood, blood. Moyɛ dɛn na mohu sɛ solo yɛ virgin nti yɛku no a yɛnya virgin blood? Eh, yɛwɔ eh, me sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ woyɛ virgin a sɛ mehu baabi a mma anaasɛ fie a mma dɔso mu ana kuro a mehu hmm. sɛ kuro village a mma dɔso a okay. metumi kɔgyae chameleon no to fie hɔ uh-huh. nti megyae to fie hɔ a obiara sɛ chameleon wofa hɔ a wo kala ɛbɛfa okay. wei nso fa na ne kala na chameleon apeke basa mpeke wo deɛ no pɛ na ma ho sɛ adwo a na ama ɔyɛ virgin. Aha nyabotrɛ. Sɛ wo baa no wabɛgya no ato fie ha. Eh, mpatwa. Antaro deɛ ɔnyɛ virgin. Eh. Atwu nyɛ virgin. Winifred ɔnyɛ virgin. Sɔfo Andy na ɛyɛ virgin. Ei sɛ sɛ wo na awo no. Nti sɛ obi atwa mu a na mohwɛ color no. Color no mpakyɛ. Sɛ sɔfo Andy twa mu na aboa no ansesa color a, na sɛ sɔfo Andy yɛ virgin. virgin. Okay, strategy bɛn na mode fa so na moanya no akunu? Strategy na yɛbɛnya so ako no sɛ ɛbɛ a ɛɛ foɔ hɔ no ɛyɛ process ketewa bi ada sɛ wobɛ use spiritual ɛde ɛde akyekyere no. Te sɛ wobɛkɔ honhom enti yɛwɔ honhom ne physical deɛ no. Okay. Physical deɛ no sɛ ɛyɛ wo a wo nipa a sɛ wonim no koraa anaasɛ wonim obi bɛ no a wobɛtumi ayɛ interview ma obi oh nipa seesei na ɔte a ɔtumi pue kɔ ahe Okay. ɛhɛn o ɛyɛ mepɛ n'asɛm paa like wo nyina yɛ adwene hmm. na wo use saa wei no na wode amɔnita baabi a hmm. ɔtumi kɔ hmm. a ɔyɛ ne nko a anaasɛ wobɛtumi asɛte obi a ɔne ne bɛyɛ adamfo nti sɛ wotumi nya no wie a saa adamfo no so ɛsɛ wo woyi no fi hɔ ah ɛyɛ a ɛnyɛ sɛ ɔbɛ ɔbɛyi wo tu me na wa maboa wo na woanya no no paa nti wobɛkum two buy one get one free, free na awie Hey, sister na ɔbɛbɛ wiase kɔ wow nti virgin mu yeah wode virgin mogya mogya ɛwɔ smell eh, bi smell. very strong eh, paa paa ba me me de misi nsa na wode adware agya yɛ de adware na wanum nso mhm. ebi wɔ hɔ nso a memfa mesi mbɛma wobɛnum no sɛ yɛatwe no fresh saa wobɛnum no ɛɛ eh, mika wei ansa me werɛ fi ɛna second one wɔn sɛ eh, nipa no ebia nipa panyin ba akɔla mhm. sɛ akɔla wanya te sɛ 5 years mm. wei kura 3 years kura wohu sɛ ɔyɛ virgin bɛrima bi amfa no da nti anasɛ ɔne bɛ ɔba bi anda da nti ɔno nso ɛyɛ easy ɔno yɛ easy ɔno no yɛ capture ɔmo wɔ school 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 ɛne sɛ village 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 tumi soma wo ba na ɔho sɛ ɔhwɛ wohwehwɛ no a wohu no wohu no te sɛ Takoradi girls no deɛ de sɛ wohu no koraa wode no akɔ na wakɔtwitwa baabi a ɔhia ma wo pɛpɛpɛ wopɛ a wobɛtumi asie body no wopɛ no akɔto ago na wɔ baabi oh sɛ sɛ mhm. nti blood no mhm. wobɛnum ebi nso yɛ dware okay ɔno no ɛkyerɛ wo ɛɛ busum no a wa like wabɛ wode wo hura wo wura abɛhyɛ mu no mm. because sɛ ade no a woyɛ no mekɔ baabi a busum wei na ɛdi m'akyi adwuma a meyɛ no busum wei na ɛboa me na meyɛ adwuma no nti sɛ wonum a it's like busum no a yɛbɛtwa eh, blood no gu ne so no ɔno ara na wobɛsum nti eh, ɛwɔ sɛ wonum busum no na womfa empower wo ho mhm. ɛwɔ baabi a wobɛkɔ anaasɛ mhm. adwuma a wobɛyɛ nti na ahia sɛ yɛnya blood ɛna busum bebree wɔ hɔ a mm. ɛyɛ blood ɛyɛ nipa mogya na yɛde akyikyere obi a ɔwɔ kɔnfɔ bi a ɔte mi na ɔwɔ gagban yɛfrɛ busum bi gagban gagban mm, ɛyɛ nipa ɛna yɛde Ti gagba no deɛ ɛyɛ dɛn agye nipa mogya. Mogya ɛna yɛ obi nso a sikan gu ho bebree. Mhm. Ɛno nso yɛ nipa mogya. Nipa mogya ba yɛ nka nkyerɛw. Ɛyɛ dunsifoɔ ne akɔnfoɔ wɔn yɛ wicked paa. Bie bie gya no. Ɛɛ wɔn yɛ wicked mi mi nim biom sɛ ba yɛ wicked. Hmm. Obi tumi ba sɔɛ hɔ na ohun sɛ sika hyɛ ne ho a ɔbɛtumi aka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ ade wei wei na ɔyɛ wie a ebi tumi sign wɔn check bank check na wɔn asa afrɛ bank sɛ asemase ɔba abɛyi sika ɛnyɛ nyinaa yɛ adwene ɔbɛtumi aka kyerɛ sɛ oh sika sɛ na ɛwɔ account mu ma o mepɛ sɛ meyɛ spiritual na sika no ebi nkɔ ka ho nkɔ ka ho ma o na ɔde ehu na how ɔka much sɛ sign check no nti wo sign a na ɔka kyerɛ sɛ wo deɛ frɛ bank no ka sɛ asemase bɛba abɛyi sika se wɔn anya ka kyerɛ bank no mimi ne wo wɔ akɔnfɔdɛm hɔ o na mesi fa check ma obi nti nipa no mi boy no ebi abi wɔ hɔ before ɔbɛho no ɔno adu bank hɔ ba mi ne wo wɔ dɛm hɔ kɔgyi pɛ ɔwie pɛ no ebi a wafrɛ obi foforɔ that time na phone ni hɔ deɛ wobɛho ana akɔ wakɔ aba na sometimes no ɔyi pɛ na ɔayera de yere duro hɔ nti na ɔayera bɛpie sɛ biribi asɛte. Anti ayera no ayɛ ampa. Oh ɛyɛ ampa paa. Wogyina hɔ saa na wayera. Ɛyɛ ampa paa. Ba ne nyinaa nso menni wɔn ho ɛyɛ a wa. Wayera da. Wokɔ o ma saa bebree. Wokɔyɛ dɛn na ayerae? Ɛbi mekɔdi ewu. Ɛyɛ akyi mi na meyera yɛ mpakyɛ ayɛ. Ah. The last one mbɛka yi sɛ last one before mbɛ sakra no. Mm. Ɛɛ mbɛka na dɔm bi ba mi so paa. Wokɔyɛ dɛn na na wɔn ba wo so? Na ɛɛ meyɛ adwuma bi nti sɛ na mesɛ ɔmo yɛ adeɛ no baako ho akɔpa ntoma. Mm, na ɔmo kɔkum obi. Yeah, nti na menni hɔ metu kwan meba no pɛ na mebɛhyia sɛ biribi se na ɔdɔm ba ɔmo di kaa bebree baeɛ ne konti ba degree ɛhɔ na mede ɛno na last one meyera ansa mede. Ayɛ woyɛ dɛn na ayera? Dabi ɛɛ mewɔ nneɛma bi wɔ me ho ebi wɔ hɔ sɛ mewɔ fie a. Mm. Mewɔ nneɛma a mede sie wɔ fie ɛwɔ me gate ano. Mede me nan si so pɛ. Ɛdin wɔ hɔ, wobɔ pɛ na wayera. Na wayera. Ɛna bi nso no, te sɛ ɛdu critical, metumi yi m'atadeɛ. Na wayera. Meyi m'atadeɛ sɛ Hyɛ wo tiri a. Ɛɛ, na mayera. Ti deɛ yɛhwɛ wɔ movies mu no, ɛyɛ ampa? Oh, ɛyɛ ampa. Wobɛtumi ayera akɔ aburokyire? Wobɛtu oh, seconds fa. Ba ɔno me aburokyi no, me be yie na me use kɔ hɔ. Ba ɔno. Ana wo san yɛ bɛyifoɔ? Yeah. Wankasa waso sekan mu akum nipa da? Ɛɛ, captain bɛka sɛ an mentumi nkan. Wontumi nkan? Mpatwa. Ɛdɔɔso. Mpatwa an. Waa. Mpatwa an. Asokɔnfo panin. Mpatwa an. Really? Eti wote sɛ yɛkunkum nipa nipa na yɛkum wei wɔ ha, yɛtwa ne tɛkrɛma, yɛyi ne ti, yɛyi ne nan, yɛyi ne nsa, yɛapae ne yam, yɛyi akwadaa ɔhyɛ mu ne a na wo na ɛyɛ wo sɛn? Captain, na sɛ misa ka Nyame adom, mi fa Nyame no. Metena ase pɛ na mewɔ dan mu na mehu saa nneɛma no pɛ na mewura ho na meso. Aw. Na metumi so saa. Sometimes mesɔfo ne ma sɔfo ma deaconess bi no mu, ɔmo tumi na ɔmo tumi kyekyere me werɛ. Because sɛ mekae me, captain, mbɛkae da bi a mekae. Saa asɛm no baako nko ara na mekae. Panin bi, meyɛ adwuma bi ma no. Panin? Yeah, panin bi paa. Ɔyɛ meyɛ politician? adwuma paa. Okay. Meyɛ adwuma bi ma no. O deɛ, mɛmmɔ pa, mɛnka ne Oh, din. that Mesrɛ wo, ɔyɛ NPP a na ɔyɛ NDC, mɛmmɔ din. Mpakyɛ yi o. Okay. Meyɛ adwuma bi ma no na ɔba pimfo na aka sɛ 2 months na ɔbɛwu anaa one month na ɔbɛwu, ɔbɛ deliver akɔla no. Mesie no, mesie no life. Wosie sie no? No wɔ saa papa no ne fie. Pemfoɔ no? Yeah. Wobɔ amena? Yeah. Na wosie no live? Mpakyɛ an. Nti saa wei no Ɛwo. ɛyɛ, mpakyɛ an. Okay. Nti ɛduru every December biara, mekae saa de no, every December biara mekae na me Ah, afei na mate asɛ ne yɛ ɛ, ɛ, yɛbɛto aba. Mpakyɛ ɛ. Eti wosie ne maa no? Mpakyɛ ɛ. Otumi win? Wɔ win that time no. Masa, mpanyinfoɔ wɔ baabi a yɛbu yɛsi pintin asase ɛnna hɔ kwa. Mpa. Sɔfo, akɔ aba. Yeah. Biribiara bɔkɔɔ? Awurade adom mi. Patro, yɛ frɛ sɛ? Mpakyɛ, yɛfrɛ me Cephas Albert Mensah. Cephas? Albert Mensah. Albert Mensah. Ɔka ɛnɛ kɛnka fante. Aberanteɛ bi na wɔ Nite FM, ɔfɔ no Paako Esi Mispa. Den time no. Nti sɛ saa akorɔmfoɔ no ba na wadalɛte wɔ Aba wɔ hɔ? Chapel hɔ. Na wɔ chapel no wɔ nfa? Mpakyɛ, ɔwɔ Wogya Tobist. Nti amabɔ no agɛ ɔmo nyinaa, ɔmo prɔfo hɔ ɔne wei, ɔmo nyinaa bɛgu hɔ. One day bi te sɛ kyena, Awurade adom a yɛbɛyɛ asɔre na amanfoɔ bae. Aberanteɛ na ɔka ho bi, menim no. Nti ɛyɛ na madamfo sɔfo bi ɔbɔbɔɔ me na yɛ asɔre. Nti aberɛ a asɔre no gu so a, me na mepirikyiiɛ, Nyame de me kasa awieɛ. Nti ɛhɔ a megyina hɔ din na Awurade adom mekasa, ah, aberanteɛ ɔwɔ gu ne tiri so, ɛno ani asɔre hɔ gidigidigidi. Sɛ wɔwɔ gu ne tiri so, snake? Menya kasa na tumi no aba na asɛm no awie firi mu no, ɔse ɔba sɛ ɔbɛgu asɔre no na wabrɛ no ase na wɔde meka ne nkurɔfoɔ no ho. Oh, okay. Na ɔkɔ baabi asa a ɛyɛ ana wɔ asɔre no na tumi adɛn n'asɛn no ɛteyɛ na baako so a okura no so no so ɛyerayɛ. Ei. Na ɔsɛ, ei, na he na mekɔ yi? Na sɛ waduru baabi ɛhɔ ɔdene. Na asɔre no so nhyɛ den so wakɔ faako nkyɛn saa na ɛyɛ deɛ na ɔbɔ mmɔden sɛ ɔkɔ na ɔbɔ ewuram. Nti ɔbɔ ewuram na ɔhwɛ ɔdu, ɔsɛ ɔno sɛ ɔdu ɔtɔ n'anim no na ewusie ɛda ɔtɔ n'anim. Ɔsɛ, ɛyi, ɛnɛ deɛ bɛyɛ hu. Nti ɔtrae mekae a deacons baako na ɔyɛ Bible teachers m sɛ ɔno kora waba mu fie a ɛkɔ last 2 weeks, waka kyerɛ m sɛ waba ɛkɔ Abeno Sikoa ne din no na ɔyɛ then top F, top radio presenter baako. Nti ɔse ɔtamte no anyɛ yie, ɔtamte singer baako, ɔno nso according to ɔno no san yɛ yie, ɔtamte sɔfo no baako san yɛ yie. Nti yɛbɔbɔ mpaeɛ no mu na mɛka saa no pɛpɛpɛ na ne tumi no ɛsɔreɛ na hɔ deɛ bɛhwɛ, Awurade adom. Ɛɛ ma memfa nnuamhyɛ mma Nyankopɔn. Nnuamhyɛ nka Nti Nyankopɔn. awo na deliver no. Nyame na nam so. Ma deliver no. Ɔyɛ abɛyi asɛm na ɛka yi. Which is ɛkɔ 5 years. Na kyerɛ dɛ ɔnkyɛree. Dabi, ɛkɔ 5 years. Na ɛne koraa no. Awɔre bi fa w'enyiwa do ehu. Me megu so a mekasa ba. Na gidigidigidi nkakra ma afe deɛ ɔtɔ hɔ tim. Na ɔno no yɛwie yi na ɔse ɔkɔ na wakafa n'abosom no aba. Nti mekaa sɛ one bla Isaac na pastor baako, Pastor Mensa Otebel ho na ɔhene kɔe. Sɛ nti ɔse bosom baako twa n'ani so no sɛ ɔdu hɔ no ɔse still ɔfrɛ me kra na ɔde sekan awɔ me. Oh, abɔ no deliverance ewie no. Nti ɔfrɛ no na ɔho sɛ nsɛ nsɛ bi na ɔfrɛ Pakosi Mispɛ sɛ n'ani efra n'ani frae na Pakosi Mispɛ frɛ m sɛ frɛ sɛ n'ani efra baa na meyim dɛ sɛnti a ɔno nti menye ne bɔ mpae ba meyim dɛ de yi a nka mpae no koraa mayɛ dɛ. Nka abɔ ɛne wa no ka hɔ. Maka akyerɛ no kama mmɔ na menye ne bɔ mpae na ɔsɛ n'enyi no ɛba back ma ɔsa abosom no first one ɔde bɛyɛ sɛ asa abosom deɛ ɛka mu frae na yɛ ketewa bi. Nti second one na ɔkɔ san kafa bae na ɔno deɛ ɔde ba no na nipa ti ka ho, nipa nan ka ho, ne na ha na ha ɛka ho. Dabi, sɔfo nya abotare. Mpakya. Kɔɛ na ɔreba second time na second ɔkɔɛ time no. Ɔreba na ɔkɔ sesa ɔno abosom no dze abrɛ wo. Ɛdze abrɛ no. Ma ahyew no. Ahyew. Anaa nyɛ dɛm bia? Dɛm a, yeah. Okay, ɔreba no ɔdze nyimpa ne tsir ka ho. A asɔrema nyinara obiara n'anyi tua. Nyimpa ne nsa kɔn yi ɔka ho. Ɔka ho na ha na ha. Nyimpa ne ha na ne ha. Ka ho a ayɛ kyɛ sɛ ayɛ dompe ne nyinaa ka ho bi ɔde bɛyɛ ɔka n'abosom no ho ɛne sword. Sword. Sword, okura sword, ɔka ho bi na ɔde bae meyɛ hyew no san ne nyinaa akyi no sɛr na ɔhwehwɛ me. Ah, na wotiri mi yɛ dzen dɛm ana na ati mi ɔde nsa papa yɛ aboa ɔsa ne nyinaa akyi na wopɛ no. Nti third time ofiri Akra anadwo, mi mi minim deɛ ɔkɔ so nyinaa, mi hwee na ɔkɔ sa kɛse na nkasa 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 wɔ hɔ. Ɔno deɛ ɔde esi ɔde esi a obi ayim nti ɔsɛ ɔkɔɔ yi no na ɔkɔ sum na efi na ɔbɔ mi din. Amfa. Na ɔde nan fa no sɔɔd de hyɛ mu nti ɔde hyɛ mu na ɔbɔ mi din na ade no tui na ɔbɔ kun ankasa wɔn ho sɛ daabi, ɛsɛ ɔpɛgya ne sa ma Nyame. Nti ɔno ne nyinaa akyi dɛ ansa na ɔbɛfa Nyame. Ne nyinaa akyi no dɛm ade no sei no ansa na ɔfa bosom no last koraa na ɔde ba yi. Mɛhyew no. Ma yɛhyew no wɔ asɔ n'anim. Okay. 20, 22 shrines na wobieɛ no, 24, sorry, nate wo post so fa kyɛ me. Wo sesaeɛ, wo sakyeraeɛ no, ɛno ɛwɛn? Ebinom deɛ agu ɛna ebinom nso ebinom da so ɛyɛ ho adwuma, ɛyɛ adwuma wɔ hɔ. That time no wofa obi wɔ hɔ bi a mo somaeɛ a na ne spirit ɛden a moantumi anku no. Ɛwɔ ya ebi wɔ hɔ a ne spirit yɛ den. Hey. Ba ɔsɛ sɛ nipa no ne spirit no yɛ den saa, otumi hyia bebree paa ne spirit no yɛ den wɔ spiritual sɛ wokɔ no physical. Wayɛ obi aduro na ne spirit no ɛden. Paa. Hwɛ, wotie mi a, Nyame ma wo spirit nyɛ den na kwasea bi anku. Ɛyɛ den a ɔntumi gye sɛ wode ba physical. Ɛna obi wɔ hɔ so a moatry physical so a moantumi. Ɛyɛ obi nso wɔ hɔ a physical ɔntumi. Ade nta? Because ɔno no yɛwɔ ɔyɛ ka ɛwɔ bɛka sɛ yɛwɔ obi ne kra no ne kra di n'anim ansa na ne nipadua no sunsun no ɛdi ne nkyɛn nti. Waka no korɛ, waka no korɛ, kɔ so. Afei magye wadi, nipa no kra no di n'anim. Ɛdi n'anim. Ansa nipadua no atoa so kɔ. Ɛnti saa nipa no ɔntumi ɔn ɛna ɔyɛ busumfie no ɔno deɛ bebree ba me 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 no sɛ na me ti no before wobɛhu sɛ akoa yi ɔyɛ dunsini ana kɔnfɔ, ɛbɛyɛ di gye sɛ mba bɛyɛ adwuma ansa na wobɛhu me, because the same time no na meyɛ kɔnfɔ adwuma no, the same time mekɔ asɔre dem. ɛti ɛti asɔre na ma tete wo pastor me kyikyiri hɔ wie a na mede wo asi asɔre no ano. Na me ama na woyɛ aduro ma asɔfo. Asɔfo bebree. Ɛno wode dɛn na ɛyɛ? Ɔno nso ɛɛ ne part no no nipa part wɔ mu. Wo te wo te asɔre no. Yeah. Ah, wo na wokɔ bie asɔre no. Na no ɛyɛ na me me ma kyerɛ ma kyikyiri ma wo na mede wo abi na maka sɛ di bi a wopɛ no wo deɛ fa ba di. Ba asɔfoɔ no nnim sɛ wode biribi ahyɛ Oh, hɔ. ɛbɛdu baabi na ɔbɛba abɛhu sɛ adeɛ ahyɛ hɔ. Ah, nti woyɛ spiritual entrepreneur. Yeah, mpakyɛ ahe. Wobiebie nsɔre ma nkurɔfoɔ. Bebree. Obi sama yɛ hunahuna wo da. Me ahuna me physical saa ba eh, me nkɔlaa a wɔn hyɛ me ase ya ahunahuna wɔn da. Ba sɛ ɔsɛ wotumi yɛ biribi a sɛdeɛ ɛbɛyɛ asaman no ntumi mma. Eh, wɔn wɔn akɔdi ewu ba wɔn wɔn sɛ ade no woyi a na ɛbɛyɛ useful ma wo a woso wobɛtumi akɔyɛ bi ba me me nka secret a ɛwɔ mu te sɛ amammerɛ no a me me yɛ ansa na ɛha me no me nka nkyerɛ wo nti ɔmo ɔmo kɔyɛ bi saa na ɔmo fi sɛ ɛɛ ɔn sɛ me nam wɔ customers bi mhm. nti ebi asɛ nipa no frɛ me sɛ oh digɔ digɔ me hia ɛɛ five bar bar ɛɛ ni nti o hia five bar. Ah, five bar no yɛ wo nsa wei. Na me pastor dada nti na me de ama wo sɛ fa kɔ hyia wo energy sika bra. Nti wɔn abɛhu sɛ menya sika fi mu. Hmm. Nti ɛyɛ a wɔn nso plate sɛ wɔn bɛyɛ. Nti wɔn ɛno na ɛma wɔn kɔyɛ a wɔn ntumi nhu amammerɛ a wɔn bɛyɛ na abɛhonahona wɔn. Nti wɔn ka kyerɛ me wie a ansa na mayɛ nneɛma a mbɛyɛ ɛde ayɛ ɛɛ ɛde asɔpe. Wowɔ nneɛma bi a woyɛ ansa wakum nipa. Eh, spiritual deɛ mhm. yɛwɔ nneɛma a ɛyɛ ba physical deɛ yɛkɔ no straight. Ah, wokɔ no straight sɛ sɛn? Te sɛ mehia wo a mehia wo. Fansa pɛ sɛ okum sɔfo a. Eh, sɛ mehia sɛ mekum ɔsɔfo eh, physical. Physical. Mbɛtumi akreti adeɛ bi sɛ ɔnkɔ gyae mi wɔ ha. Na mekɔyɛ ade bi wɔ ha nti mesrɛ no mbɛyɛ nneɛma bi a adwene a mbɛyuzu biara. Wode bɛnya no. Ɔka asɛm bi sɛ mekɔyɛ baabi na ade no na ɛno ɛyɛ fundaka ketewa bi na ɛhɔ na me mpɛ sɛ medi owu ɔsunsum a ɛhɔ na medi. Fundaka ɛna esi hɔ. Ɛyɛ ketewa bi ɛna sikan da mu ɛwɔ mu dada nti mekɔbɔ owu din na metwi na metwi sei Na me gye mu pɛ wɔ. Fundaka no baka. Fundaka baka. Wo bɛ wu. Wo bɛ wu. Beebi a wote bia wo bɛ wu. Beebi a wote bia. Sɛ wo baabi a na wo shrine no wɔ no. Me me te Gomu Atakwa. Na wo wabie fundaka small boy. Gomu Atakwa kwa so a. Yɛn fa nsa UK. Ah! Paa. UK. Mpatsɔ an. Aburokyiman wo te hɔ kwa me nya bɔ nkwa na me twi na ɛwɔ nkwa deɛ wo bɛ wu. Ebia. Nti sɛ ne kra yɛ den na me ntumi na ɔbɛn ho sɛ adeɛ no bɛ dane. Hey! Yeah, ɛbɛ dane sika no bɛ dane no ankasa bɛ dane wotwi no no. Na ɔdane. Na henano adane. Abɛhwɛ wo so. Ɛɛ abɛhwɛ wo so. Onya ɔbɛku. Nti sɛ first one no ma wo sign. Na wangyae second one ma sign third one wo ne wɔn abɛku mu ankasa. Etumi ma first one. Paa na me papa nyame fa nkyɛ me. Sɛ nyame afa no so na metɔ so first one second one nti third one no mm. baabi adoro anka ɛhɔ a na me na nka ɛbɛku ɛkɔku me. Ɛyɛ ampa sɛ na politicians ba hɔ paa wakyerɛ mpemfoɔ no deɛ ba na wɔn ba wɔ hɔ paa. Paa wɔn ba paa. Kyerɛ sɛ sɛ aba no a yɛto no ne nyinaa nyɛ kwa. Wɔnyɛ kwa na sɛ afe eh, mm. last eh, 4 years no. Before a wɔbɛsakyera no. Eh, na ɔno kora mesakyera wei na mete asɔre dan mu mm. Okay, that time na meka kyɛ menyɛ full menyɛ full sɛ ma masakra full that time because that time na yɛahye first second. Year bɛn no? 2016 na aka last. Na wowɔ hɔ half half. Half half. Nti na yɛte hɔ na na eh, panin baako frɛ po mm. Nti me papa kora na receive call no ɛna mekyerɛ no sɛ panin baako mpo na ɛfrɛ no ɛna ɔno koraa ɔde mandi wei se na yɛka price no no that time na ɔsɛ ɔbɛma me 600 million. Sɔfo, wokae? Mepakyɛ mekae. Okay. Na nneɛma bi hɔ a megye ndi. Nti saa da no. Ɛna ma wogye diiɛ. Na megye diiɛ. Kokuromete baako 600 million. 600 million. Ɛyi ɔno koraa no ɔse material. Ɔka material. Nti material no na mente material no material bɛyi. Yɛde pam jacket. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɛyɛ nipa nsa. Politician panin paa ba olusi yɛ. Olusi yɛ. Olusi yɛ. Ɔsɛ na ɔpɛ kokuromoti. Ɔpɛ wei baako. Baako. Anti wei baako na mo de yɛ mo de one pɛ na ɛyɛ. O one pɛ. Ɔpɛ baako. Nti okonya bi ma no. Dabi ma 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 yɛ ma no. Na that time so koraa ahokyere wɔ hɔ. Na ahokyere wɔ hɔ nanso ebi ayi dun deɛ mi ntumi bi. Na wama yɛate aseɛ painful life anamboa. Yeah. Wokɔsie no wɔ obi kurom, wosie no wɔ waduro so anaa wokɔsie no wɔ he? Ne fie. Wo fie? Dabi, nipa no ne fie. Nipa no a ɔ na ɔpɛ tumi no. Ɔpɛ tumi no ne fie. Ɔno ne. Greater Accra ha. A politician. Ɔyɛ politician. Ɔyɛ politician. Ɔno wa na ɛfrɛ ɔkokomutire no ana? Dabi dabi ɔkokomutire kokomutire no. Ɛyɛ different. Ɛyɛ different. Ba kokomutire ni no deɛ wɔnya ama no na olusu ya na ɔwene. Olusu yi. Ba pemfo no deɛ ɔwene. Ɔwene. Okay. Na wɔde ne hyɛ fam. Fam. Ayɛ a wo fiili sɛn sɛ pemfoɔ na wokyekyere no? Dabi, menkyekyere no. Ba yɛwɔ sɛ wokɔnya ade no a yɛwɔ kwan a menkyerɛ sɛ nkurɔfoɔ bɛsua nti no menkyerɛ. Menkyerɛ. Ɛna mewɔ kwan a me mewɔ kwan sɛ mehia biribi fi wo hɔ na mefi sɛ ebia wo nsa na anasɛ wo bɛma anasɛ biribi na mehia na metwa wie a mewɔ nneɛma a mbɛ ɛyɛ meyɛ a policefoɔ ba koraa na wɔn de machine ɛbɛtu wo so a wɔn nhu me in physical wɔn nhu me yɛwɔ nneɛma a meyɛ wɔn de machine bɛtu koraa ɛyɛ physical ba wɔn de machine bɛtu. Soso ɔyɛ hu sɛ obi ahyɛ hɔ. Ɛhɛn wɔn nhu sɛ obi ahyɛ hɔ. Ɛti no ɛɛ yɛwɔ kwan yɛfa so yɛwɔ sɛnɛ yɛtumi banage nipa no. Okay. Nipa no nwu yɛ ba wobɛ banage no ti wo banage no a wowɔ beebi wɔ hɔ a yɛwɔ beebi wɔ hɔ a wobɛyɛ no once pɛ ɛhɛn ɛna beebi wɔ hɔ nso a wobɛ wobɛ wodi ade no ɛyɛ wɔ hɔ nso a ɛwɔ kwan a me me use tuo ɛwɔ kwan a nipa no like ɛn na ɔkɔ because saa ahun ne kura no ɛyɛ wei kɛseɛ paa. Sɛ obi wu no ɔyɛ ɔhum gu ee ɔhum gu so a ee ɛyɛ nneɛma kɛseɛ paa nti sɛ wa wonni mu a wonni mu a wontumi ɛna ɛɛ woba ne gye nipa no a yɛwɔ kwan a yɛfa so na yɛde wasi hɔ ɛhɛn na yɛde wasi hɔ na wasi hɔ ahu nneɛma a ɛkɔ so na ano mehu bi na ade ne mmɔbɔ na sɛ ee nti still a me kura ma fi mu na ade yi ɛngya yɛ. Sɛ na obi wom na ɔbɛtɔn no. Kakye me ɛɛ nkɔfoɔ bebree ɛwɔ aware mi nyɛ counsellor deɛ ba ebinom tumi ba na.